Abusua krama ya nani enso ade na enye bolega edwom abrantie bi akwa kro no na bebi akobọ kro no kire se onsura ade nani atia ma ne tonso ate nani adin akobọ kro no ewo zongo ya aposifo ensa aso no mu nipa akobọ no kro no nso nipa woye nipa titiriu ya ne din de Alhaji Seidu na Sigri ya oye board chairman edima zongo national community osan legal advisor edema yewura Alhaji Sheikh Shaributu ya oye zongo foinada kremo foinada ekendifo papa yi woye ne fotufo na kronfo yi ensuro amfare atama atwede tententen edi ehuri isi papa yi efie ho na bro san de etwato akurada no ho na abranti akwa no tresa akwa phones akwa papa yi laptops wo hwese de wonenam fie ho bokro na ayese de wote fie ho ebi na aposifo ensa asonimu aposifo ensa asonimu no ensam a omotutu na no inada abranti ejitu mu trese eye no kore na empo no san eka edeto ase na sekan mo no ehye ne ho ase obi etweniti ho na anka ode bewo no age ne kra efri nsem ebusua ensem esisi yankoshe video no amfambra Adidino Ede Francis Tepo Wokobo Krono Ebo Alhaji Seidu na Sigri eye board chairman Emma Zongo Development Fund and so legal advisor Emma National Chief Imam Sheikh Osman Nuhu Shaributu na abranti ekobo krono no wa wo hwese de mfoni ni twagu ewo kasafidie so wotimi hu se oboa ne hu ye papa na wokopie efie hono mo be anadwo de so mo be 2:09 AM honom ena chese wo ball krono na wo firi honom kra na abobe no miensa chese enimu atete anesa ade mpo ache awie na chese wo firi honom be don hwere ba ko ni minute aduasa 1 hour 30 minutes ena ode boss akrono no na bra wode na twede no efro edan no chese last floor honom no window side ne honom ena chese wotimi eboro ya woko ekobdi sa krono no na bra woko piemu ewo sa window side honom na burglar proof bi eni honom enu nti ema no ye mrema no ena wotimi eboro edan nim na wodi kan ekọ Alhaji Seidu na Sigri edem woko na ne yere da honom ena wowura honom bebe 3 times ena owi anema ekire no woko bowura ne mane nso dem woko nso ne nkwada na da ena ho nso woko bo krono wo ho ka no kra no wo ye ya se obetimi ebie ka na tutu ho niema na se obetimi afa bibi ne nyina kyese na CCTV camera ebobo ho a abra wo bo krono ni nyina no etwa no enu nti abra ne ho nsem eba abonten aposifo ensa so ni mu no ena wo kire mu se ampa odifo ewasem no wabokro no eniema wo wi aye no ebi eye laptop iPhones ahodo be 6 ena fa sika 3600 Ghana cedis ena wo wi a edi free fie hodom na abra wo ka na numa asem no ena wo kire mu se wo kofi hodom kra no na sekan mu no ehye ne ho enu nti no aye na adwen se so obi sori abra wo bokro no so obi nim no osori no oba ne so a wo de be ku nipa no kwan bi obetimi aye ahwe se nipa no ensi ne kwan no wo de be ye na so se abra wo bokro no ni nyina no obi ani ho a wo sori ya wotimi nya ne ho ebokro no ya wo fa ne ho dan so se si ade posifo ensa asonimu a abrante yi emra etwe na so nti CCTV camera no ne ye so ewo fie ho no ene ye de ho nsem ni nyina egu kasafidie no so a wo hwe kwan a abrante yi etimi nya akokoduro ebore fie ho no 1 hour 30 minutes ebokro no wo ho no sa obia entimi ehu ho hwe abusua oni enso ade a se de mekan no enye na nkwasefo edwom ana bolega edwom ho na abranti kire se Alhaji ya oye board chairman edema zongo national development ho asan legal advisor edema Alhaji Sheikh Shaributu ya oye nkremofo inada openi wachapa papa akronfo yakọ bokro no ewo fie ho a ya che no abusua comment section ho wo dia mesrew aposifo no ensa aso abrante ni mu a omodin ekwa akogina asendi bi omokototo na no omodi kan toto na nanso no omoguso omototo na no subscribe to YouTube channel like na free sign share medin at otuman komene na Kofi abakwasam abatomi from konkonsa hene na Kofi